enu ti na makyerɛ wo mansa epe na wayama no mansa ti wiase no ade na ni gye ho paa ya kyɛde wo ya kyɛde firi wa mpe bibia biem enu nti akyɛde bi mansa ade so edi koma no so ya kyɛde ya kyɛde na ono no ɔmpɛ saa kyɛde no ti na me kyerɛ makyerɛ wo me na me ne tim krom ha firi mo frase minimum no ono akyɛde a wɔpɛ ne ebi te sɛ ntoma so wahu waku akrante bi so wahu komadeɛ a ɛfɛ mponche nwan so wahu nantwie so wahu noma bisa no na mansa de okɔ yese ya obetwa wanhwɛ kwa no ankasa ho biem enti hu deɛ wobɛyɛ ana mate miati no mabiase sɛ ekoma we kwadu ɛne anka wea na memi de manye no fufu mfa nkoma na dabi na fufu no kɔ wakɔ so nkwan na de akoma na mu sɛ mansa yɛ ɔbaa fufu no ho abetimi awɔ ayɛ ne nkwan wo nkwan bɛ na abetimi ayɛ ento nya krante a no de akoma no de ayɛ ne nkwan wonya wodwio no de akoma no de ayɛ ne nkwan wonya wodabɔ no de akoma no ayɛ ne nkwan wonya wopro no de akoma no ayɛ ne nkwan wonya sebɔ no de akoma no ayɛ ne nkwan so entenam bia wo benye bia no de akoma no ayɛ ne nkwan na wo yɛ de akoma no bia yenye ne sa ya mamrem be ma nya duane mfa ma wo ba wo yɛ sa wo yɛ kwadonto de ma no na za papa ba kron kwadonto no ono no na wo yɛ sa no ma no na abɛka ne so na ho tedi na enja ni say dia na me family sisi awu sɛ apono mu ɔmo so wadabo bi da ho saa wadabo no bɔ mmɔden aso bi so afiri ayi no na yɛ de akoma no mate nana mate nana wo ni nyansani nante ai na me nkyekye wo nyansa amamre ni amani bi wo sɛ wo so ni nyansani nante antu du nyansa fu krom ba yɛ pa Dafo. Ana da ho sese. Ana mo mata ya ho. Dafo ho nyo. Minim de esi. Dafo ho den na simple de na nkeye. Ti me ko ba kama. Oti wo rewe. Ti a wase bubu agu no ma ye ho hwe enyi. Isso ampa se mi hu ore biom. To ore we firi ase e hu na emumpu. Ya isso no. So se so a wo so no. Enti na wo so na wo enti na wo so. Na fo wo mi original o. Da fo no se be poor asem. O for asem ni aba ma preko pe. Alright me de se ni ama wa ma biom. Ye nya na emumpu na esie. Ya kasi ye ama no. Awano na. Pemu tim. Eno si o mesu bi. Ye o mo nyina na se. Asema me ka chi oni. Ora umuye. Ora umuye. Ora umuye. Tiene se o mai konfo. Akache me ile se ora umuye. Ayo na so so kwa so yeso. Konfo. Oyo mo nyina oni. Nti anjua so ko yana. O se o ga dia na da ho ma konfo ye asori ye na ho. Echese umuye. So what is it? Atiase. Kira na no masio. Awani mo misio. Na no masi. Nemo. Asimoi. Enka nchini kwa biblia. Enka utrim. Sejo makompa kanono. Ito uti. Naso uwebe chichinti. Na mabuwa manye. Why? Nipala mewa hupa. So, niteso uhati ase ya. Anamada umana suma ubeto me. Why? Nisera na no mwene mwena. No. Whatever. Yeah. Na komfenyi so se usudie na yewo.
and also piano pay. I'm a better me what it. No, for sure. The brothers were sure, therefore, that him come when you be yes, I don't remember all for. The who got so many ma, you do it. As him said, I will say the dear shit. I mean, so dear. Champagne now, more party, and I'm met at your moyas. Maybe I better son. No, would you manage in every minute? To come on a mini of beer with elfo, and I'm doing beef, yeah. I would damage. And the way I can't have no trouble. From the soil, and I'll swap a cow. And the best of the whole thing say now, I am the shabby dreams, the what or therefore. So I can count. But you know, be the day. What is Nana Madam? Mamma, Nana Madam, no song here. A Tiwano, Bachwine. Mammy, Madame Bahanama, and your bonnet. Now, my mammy, and it you are no more dinkum be. Name what damn it be a foul badufio. Only say, Obadufio or court for Cassini. A how pa. I may say, Mammy, Miss Rowe. Najidi say, Nana number one home buying, Edna became who as we dream. When we say Hammy, as you mean, I did you. Patchwine, I don't really come was Patchwine. I don't know, I cannot do. So now I bet I was coming power so. Oh, Mammy, I don't know how they can't tell me. Or send me boss. What is? What now, teacher? As you try to walk up on no mammy, a mouth do my chicken. And I will shed them. And I will know mammy moody me. Who feel mammy achi? I'm a cow yat me. Who feel mammy ever go at me? Sell corner more on a how? A how? I don't think one could be. I don't think one could be. Share. Say how, say you would do. Maybe they me here and me ban. What is? That is a mammy. One it you are, me answer no more demetio. Oh, and yeah, put some say we, sir. About your antissa. That is uncover candy. Antissa said they know see can't seminal. Moon is a how. Nobody how. Oh, who's a media? I'm a media by how many I'm a banner. Oh, my dear, how? Now, what's your how? And I will back her. A hard and tin when you want your uncle. Huh? I don't know what your uncle. Mammy, more come on to him. Today, made them buy me back and they say, would they come to him? Nana didn't be back. I became a man, Bian, you know. One for a man, or Beba, Bian, you know. What do you know? What do you know? It went to all by and say, who are you? Over cancer and say, who are you? And I will back over ya, dear Mukuma, Kurabaya. Yes, sir. There's a over mammy book. I'm a my wolf, you said, yes, sir. Character. My mother, Character. Hey, Character. It's a who and our back at him. Mammy, dear mystery. What's that? What's that? Go, Character. She means so called. Hey, watch it. Hey, Mamma's up mine, and a bonny sue. And the papa money, there be miss me any pat. As some night how no. A hamming to my baby teacher already. May what it may be. What it may be. Miss Alimato, Hannah. Miss Alimato. What? Eh? Chair. Would you quite across a mansion and 12? Miss Hannah 12 and call the moja and what could 2 new of you. Obiri. Not your Burma. Where? You aye, you are the friend, mammy. Never. Oh,
Okonye no. Na transo sa nya hwe. Ntokwa funu wa na ru afia keka. Me da so no koi. Nisuno. Imo ya. Agburu pata. Aya so ase eja no. Agburu no a nim se ne si bɔ no. Obi ogina nchen no on ti na ase. Nso ye be ni dai. Se bi etimpo no de enye dan so e ba ko tieti anwem. Ana edi. Se bi akoba tai. Ni nim se nya be wo sitie. Ogina nchen won muda. Vinka se bujo no enshi na hia na du ba edi na dwa na ye di kafra e den ya samampon so akoduro udi a kire kobia na unsampa mini ewu na kamenko ha enso je be ni dai anya ba ya chitire anya ba intimi nko akire enkofa nkwa no nhye akwala ni timi me ba no badwun no owura ko e be foso a e pe ne kurabe afi de wachi no so ehuntutu ya e be sanse de ade to nani no ene ono ani yi so wa wugina nche na bitime yi ama no owura Asi Senesu ameti ana prinsi ameti enka minkase metimau asikyerɛ sɛ ne wuti fia dui a atwene wo wutiri mu ɛyɛ akyerɛ me sɛ enye adwene fita nyina na kyerɛ nyansa ana kyerɛ nyini asɛm dika na etwasa meka me wura na yemu enye me ba koya maintenance wanti mi anjimi bia susu bibia sɛ obi ka kyerɛ me sɛ yɛmpɛda yɛde bɛyɛ me ba na yie na me bisa wo yɛnuru ba ho a yɛsɛkɛtɛ yɛsɛ fufɔre fo kwanti wɔsi mi hu ya me nyini yɛ panimo ti sɛ wo na kama me mpa me nsusu sa na bua me omo koye wo hu sɛ omo aba me mo waso atinne sɛ me ansa na me ne wo ti kuro be kwa agina na mapene so sɛ meyɛ me bana yie gise me hu sɛ ɛdɔm ɛkɔ ɔsa na ba no yɛkuta ɔbrɛmpa mu owura da yɛ nsa so da yɛ apaka mu ansa na magye adi ɔmo kɔyɛ mae wɔpere sɛ menyɛ me bɛɛ yie na kyerɛ sɛ sra wo ne mesere no woyɛ adane aboɔ huruyɛ saa na tie me wohuhu me no na wɔ keka me wohu nipa wohu de hyeɛ wɔsɛ yɛnya yie ɔmo nkɔ sa ɔmo aba wura da birim na adwene ho ɔbɛfa so ɔbɛsɔre mate samafo twene ɛyɛ dan a ɛwɔ akyirɛ ɛbɛbɛ fi na ba so ne ɛbɔ a ɛyɛ a yɛbɛhu ɛnyɛ so a akɔfo mba na bɛsa saa na samafo twene yɛtena na so ɛne abɔ ne ɛmɔ ne fipa mu nkɔmmɔ bi sɛ ɛyɛ amfrɛ me bi akoso yoni se madam for pa na wa na okon na kanda se nkomo bi koso na se mete na menti ho ankyere wa na se ma ye obone nkomo no so bon ho abon me ho ho bon papa ekromafo ahyase keka me ho nsɛ me bo ha na betimi aka ho asɛm ekromafo ahyase epese mo to ma no si me so me bo
Why na betimi aka ho asan wa bra me mansam wo ho no. Eh, ka me di ni dwuma papa. Asam na say. Ye me ami odefo. O my comfort dey ato one na yire ni mu say. Ora, omu yu woti ase. Asam be na wo kan. Man asam be na wo ka kire ben. Ora ti ase. Mimi nua owura. Nua owura ti ase wo mu ye. Aye ti kroma no ma ye ti no hu so owura wu no. Owura mu ye why? Owura ti ase. Timeti ya na me se ase me die ment na so. E ba be bo amane ye. Na asem na bon ho akasa. Ma mo amane na akote ne ba bi a na se ma anya adamfo papa. Na emum no odefo bo ma no se asem na nta abonten mo bi ante eye mme na ono na me yere na o man konfo nko ani ti nka ma no ntum din sero manza samna wo kan wo jidi odefo mu an ka kire me de no mitimi fa asem nsiam ti ma bebo amane ye no me de twa ontoro menua wo rati ase a wo didi no nso asem ketua on sa asem no wo kan se na na se memu bi amane ye wo e no no nana no my comfort na negere enini srawo yesutie hwana wa mi wa no ankasa asema nkire wo biara biem so my konkonse ne yesa ti dia me kan min dia me ye se odefo ankasa mpanifo ni bi aso atede wankasa enya pa jinti bomodin asa wo nso mapanni bi aso nte sraw me de onu se me ma no ha me na emom wo ntina maka chiro una ate ya nka abeka na msumete me ka chiro nti owura ebeba wo bibia be ma ye ne ntem o no kwa na me ka no be ma ye ne ntem se ma wo bibia ye ne ntem o se me just ni bibia ne se wow wo so ni tua nimni wo mu sa adom wadama koma so adom dama koma so asem we sa adom tepe obebo se wo so che ti de me ka no adom wo na wadamforo no wo na ne ko eba obi ani ho obebo adom amane gisawo nti wo na hwe wanu yie mansa minimu hwe wanu yie no kwalabre mu aye bi pen minim asa agro wo de wudidi a na wo afi wo wo nya aduane na wo afi na wo kensam wonim de meka adomo tete wo tete mi ya na tete mi wo ho nto tete sesai no so na nti adom de woni ania na nti wo ade de hye bi akwara bi ana de hye ba na cheme ye so de hye pon akasa da cha hina tese me hwe be ma mete ya da cha hina danfo me nsa wowa me nan wowa me bia wowa me honam wowa ma poso na ma poso wowa dia de biem ewa ena nwa keke mu odu enti dia de biem na wo pe ada na adom wo pre wa brabo mu sa nim de wura na bie so akere no wura se na be mate na wo de hye a wo di ntokwanim da de hye di ntokwanim se na de hye te se so de hye so anko akwa Agya na da binya sa bere de jai na yetitini panyini bi a wotwi de bonto wote dan kye mu no bu sa be no wadi to bi amen no bu sa no kan se hu ada na do motete msa me do makoma nkasa na do na wo yem se edo me do kwa me do e chen ayi wo na me ka kire se wo bibi aye ne ntem ansa no wura ne firi ba bi ofiri aba na aba ba gina ade firi nsem ti bo ho so enimanimu ya bo ho so enimanimu ya achi me jame kwan na me nkwe na so wo ba nkwa na aba na wo kwa asem nya wo nipa nua ya ba yemi ni ana ba obi ja kwan na ti me to sunwe ma be ka asem hia se ya kire wo atem se me nkwa na ya nkwan na me kwan na sa bro therefore he right no therefore be share you
Ora bichi kasi apo. Ora yedu po kasi bia tutu. Yesi bo po bia tutu. Ora. Yedu po bia tutu. Efe ba fa ba yesi bo fu atu. Me be ka chosa na mo mutu nyina ayagwa. Mo bele bebe nyina fa so bia maso. Neti aboko nyina ayo defo kwentira. Defo ka Kyekyeku. Oda fa jina ni arabai. Aya kwenda. Ora bi ka chote ti ko vie. Ura. Mi du po wa me chire na paje. Ura. Na ye de me china me naso. Ora. Entie de woka no. Bone na kasa no. Entie no ati. Me pa chire fo abu o. Asi go fie wate. Ura. Kwa chichi bere. Ti de make chiro no. Enyo ma me na kasa no. Aye bone. Ura ma me ne me. Ura. Me si me ba me shia ba ka josa.